Ya mahwefo nyina kwa ba mobile PAMBY TV eso NYANSAPO dwumadie ene ya ba krom ye ne amanfo eba betwetwe enkomo na so ene de wo toa ebe no so ede amame ani nti beba wo nchen a na watwa so ede amame ene ebe na wo toa so no akokko bedie nim se ade ache nenso toa so emame wa wo hwe no toa so comment section honomo na yenkenkan yemfa na ehu hwan ena atwa twa ebe no so fama yempa memory mfiso be follow yen ewo social media handles no eso PAMBY TV TikTok nkwa ena PAMBY 90 midin e de oba pa fie free ye ka me hwe na amanfo ento ebe no so emfa emaye NYANSAPO kira wadwen oba pa na udin medina na akua ene pese oto ebe isumaye akokọ bidie nim sa ade ache nenso otie oni na no otie akokọ be ma no so obebo wansa na wasi fom oya sure pa ti akokọ be ma ne mo ya onsi fom onsi so ho aeni si wasi ho ano no sa enti akokọ bidie nim se ade ache nanso otie oni na no oni ne akokọ be ma me so majo nkire no NYANSAPO kira wadwen NYANSAPO kira wadwen ene ye pese oto ebe so emaye akokọ bidie nim sa ade ache nenso Seni mabe didi, onsu be didi. Ose Miso obe didi. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Sa ade ache de obe pie, tu obe didi. NYANSAPO. Kira wadwen. Eja ho ye de. Oh, me ho ye pa na so e. Me ho ye udin. Me din de Robert McLean. Wow. Wenche Municipal Assembly. Okay. NYANSAPO. Kira wadwen. Ene ye pese oto ebe isumaye. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Nti sa ade ache a eso ope bibidi. Ifisa nipa wo wan pe bi ade ache na wan didi a hoden no wa he. Wonya bibidi a na watumi ade akwa adwuma akọ bebi a obetima aye bia. Nti me so ma adwen no. Akokọ bidie nim sa ade ache. Nti on pe bibindi. On pe bibidi. NYANSAPO. Kira wadwen. Ma ho ye de. Me patwane Na udin. me de Patricia Nyako Ma Patricia. NYANSAPO. kira wadwen Ene ye pese oto ebe isumaye. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. ni one ne mabedie Okay. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. ni one ne mabedie Ni one ne mabedie ma o ye sure. sa na me de minim Na kire o sa. me ana me kan sa Na o kan sa. NYANSAPO to aso ma ho ye de. Nyame ne mo mpae bo me ho ye. Na udin. Catherine Ajeman. Ma me Catherine. NYANSAPO. Kira wadwen. Ene ye pese oto ebe isumaye. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Gise akukọ nyini bon kokroko. Ansa na wahu sa ade ache. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Gise akukọ nyini bon kokroko. Ansa na wahu sa ade ache. Ma o ye sure. Pa cho me ye sure. Pa. Kwa na kire o sa. Ah, Mi ana mu ye. Ehun se ade ache a se akukọ nyini bon kokroko. Nya akukọ bidie ne bon. Akukọ nyini ne bon se kokroko. Ama akukọ bidie be hu se ade ache. za akokọ bidie nim sa ade ache na emom no. Akukọ nyini ne be bon kokroko. Ansa na wahu se ade ache. NYANSAPO. Kira wadwen. Wo ho ye de. Yesu adom na so e. Nyame adom na udin. Pacha friend sister Mercy. Sister Mercy. NYANSAPO. Yeah. Ja wo kire wadwe ne. Ene ye pese oto ebe isumaye. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Enso odwin se osi fom a ehin na obefa no ne madidi. Wow. Hey, o ya sure. Pa. NYANSAPO. Chawadwe. Hey. Mama ho ye de. Yesu adom. Ya me hwe spectacles no kra ho ye. NYANSAPO. Kira wadwen. Ene pese oto ebe isumaye. Akokọ bidie nim sa ade ache nenso. Nanso akokọ be de wonim se ade ache. Na ade ache a ni kun bon ma ne te se ade ache. Onya bon kokoleko a ni yehu se ade ache no wanya. Saje se ni ku bon.
ni kura mo dia onim sa ade ache na onya bon wa onim sa ade ache ya sara na pa no ba wan fa pra ya ba de na wan sa ade ache nyansapo kira wa dwene ma ho ya de da me na dumo mate nka ya so ya class prefect nye easy tomra ura papa nyansapo kire wa dwene ene ye pese oto ebe yi suma ye ma nyina ye hu sampo ye class prefect akokọ bi de nim sa ade ache ne nso akohoma boya tina dwene kuranye ma ya sure akohoma boya ade ache nya akohoma na okobo akokọ nso ba akoma se be ma no ade ache okobo akohoma tina so yeso de is obey de sa okobo akohoma nyansapo kire wa dwene class prefect ba akokọ easy papa nyansapo Kire wa dwene. na udien Ye frame nana. ene ye pese oto ebe yi suma ye akokọ bi de nim sa ade ache ne nso Akongma boya se ne mi sister kan ya. sa ebe no ho na kire wo sa ebe no ho na kire wo Unse akokọ de ade ya ya ache a obom ma obi ahu se ade ya ache ebo fo anu wa sha ase e wo bom kokuroro ko je se ade ache okopa adwuma nyansapo kire wa dwere medafo nyansapo dwumadie no hanom na ye di AC ene na ye toa ebe so na ye bisa na se ebe no nyina ne se akokọ bi de nim sa ade ache ne nso na ye bisa ye no amanfo dodo na achiro madwen esan se nyansapo dwumadie ye di kan hye wo bo se utimi twa ye wa chede e ma wuntine ne ye di kan e twa ye no eye na akua eni ntino no ya man 10 Ghana cedis on fanto credit na mom no amanfo bi nso atwa esan se ono ene di kan twa ye nti ono ene wo se ye bo na baso eni ntino won so no kira wadwen wo comment section honom na ye mo abaso e wo honom na akua wa chede nie de na wo catch de na wo catch nyansapo Pafo nyame hira mo pa ne dwumadie sonko amudie de amudie abai no sebi ye ne a ebi mu ho mo nhye da nim ebe ni mu ba program betumi aboa ma yetumi asua de ebesua amamre nso nyame won hira mo pa nyame won hira ya pa nti hanom na ye de nyansapo dwumadie ni nyina AC midin ede oba pefia afriye memore mfi so be follow yen e wo social media handles ni nyina eso eye PAMBY TV TikTok eye PAMBY 90 original medawase me producer na namfre medase chawadwen e wo comment section honom